No e wo fidua mu ase yense ebre kra ebre mu fro bi no bi nso fro bi so onfa na fidie ne to SOMPA TV ne SOMPA radio na ebre na so de nyame asoma na wiye mremu so onfa hintasem no emre nyame ma no wa ekra do ha ebekọ ne nchen na ya ma na akwa ba bishop ya ma akwa ba ejoso osofo atiefo ne ahwefo nyina etio yo ya da otumfo nyankopon ase se wama na otwe na akwa pro abeto yen amen na enedwo ada bebe bia ohwe mi fre bia enye nipa nyina na anya ne sa se onyankopon ba ho ba na otwe na akro ekwa pro beto a na wadi afe ba ko that's right tie nyina de ni monyam awrade amen da otumfo nyankopon ase me fa sa akwanya so na ma chia SEDAR awa ahwefo na etiefo nyina ye chia SOMPA TV ahwefo na SOMPA radio na monso so amwo Facebook ni YouTube ni nyina ya mamo nyina ajo obi a obi hwa ya homachi obi hwa ya anwumere awia ya mamo nyina ya chia mu nyina amen edru sabre ya na ye SEDAR awa na ye de ebremo yes enti sabre de ya baso se ya ye ma wani ba ho se nyankopon na obo ni wiase ni mu adededo nyina na nyankopon no oda so te ase yes oda so hwe ne maso oda so je ne ma ti ye base ya ye sore ne ya ne kese ye wi a ye tie na asem ode bo ni wiase e wi a ye gina so abompai yes enti wo a wo hwame a wo tie me no sabre ma pasa obefa otatefon no na wafra wabusuani bi wafra wadanfo bi ye wade ba kopa obetimi ede amanipa eso chen bibi ajapade bia eno ne nyankopon asem enti frobi na ka kire se SEDAR wa yes onyame akoa na wasoma no SOMPA no that's right wabedu se na nwum na so bra so so de onyankopon asem ebrew that's right se obehye no so be aka na bosum mienu a ye ba afidie iso efri edadwoada kosi ni fiada enye se sabi ye ho na atoye ena ya ba fidie so na wankasa hwe rex ewo mu the stress ahodo ewo mu na wa wo hwe me wunti ena awrade asoma me se memma wani nya dan emra ho so amen efri se ye generation yare pi na abobo nipa eya awre hosem nipa bre aso nipa nya ne bre so aba eni eno obi hwe me obi tie me bra wa bre pa ka du bre nyame hyew animonyam ena hwede ato wo hwede ato ba no hwede ato kunu no hwede ato yire no anso kamia se o fra urade nye wo so benkum ni fa boafo bi eni ho na de wa hye yembo ewo Jeremiah chapter 29 verse 11 no se onyankopon no owo hefa enti ye ba fidie so ye bi so se hefa ena ye gya no mu nyankopon no ewo nyame oto mana ema ye gya no mu die de o pipe kokom ma ye gya no fa asase predede so se nyankopon no eno obi hwame obi tie me eye ne se onka na no aduro eye ne se onwu ena me ka cho se ne da so wo koma amen bosumi nyina nyame asama me de bre ahwefo ne atiefo ne se character suban
nyankopɔn no obo ni wiase no nyame wɔ ne suban ɛna nyankopɔn so ɔbɔ yɛn sɛ ne nsa soɔ sɛ ne suban so enti wo a wohwɛ me a wotie me mebisa sɛ suban bi a wonam mu na suban bi a woda na die no a wo se wo yɛ onyame ba no suban no ɛne onyankopɔn suban ne sɛ ana ɛfiri sɛ n'abɔdeɛ mu no ɔse momma yɛmma onipa sɛ yɛn nsa soɔ sɛ yɛ suban so enti wo a wohwɛ me a wofrɛ ho nyame ba no nyame su ɛyɛ nyame yɔ no ebi wɔ mu ana hallelujah ɛna nwumere nso so sɛ ne wanya ne nteɛ no mede ɛda dwoada esi wɔ sɛ yɛtie nyame asɛm wie a yɛyɛ odima mpaeɛ de gyidifoɔ ɛnɛ ɛsɛn firi kristo asafo mu no ɛyɛ odima mpaeɛ sɛ ɛyɛ ayera sɛnea nyame asɛm sɛ yera sɛ yɛnkɔ morning devotion even the bɛn service na yɛnkɔ sua nyankopɔn asɛm yɛnyɛ home service na nyankopɔn ma ɛntena ɛnhyia na yɛmpesepese nyame asɛm mu na yɛmfa nto mmɔfra no fo na yɛnkyerɛ wɔn sɛ ɔse yɛnyɛ dɛn yɛnkyerɛ mmɔfra no kwan papa no na wɔnyina a wɔamfiri ho no ɛna yɛfiri hɔ na yɛyɛ announcement sɛ na nwummerɛ yi ɛyɛ program kɛsɛ yɛato so den sɛ operation kill your enemies dia na asɔre da ni nyinaa bɔ ma anso so yɛabɔ saa mpaeɛ ni nyinaa enemy bi anwu adentia na kyerɛ sɛ yɛapo nyame asɛm wɔ baabi ɛno na nwummerɛ yi mepɛ sɛ yɛhwɛm last week me ne wokyerɛ nyame asɛm sɛ yɛwɔ nipa bebree a wɔhwɛ me nyame apagyaw nyame de wagyinagyina bia bi anso ɔda suban bi adi na suban no a woda na die no ɛde wo bɛkɔ owuo mu ɛde wo bɛkɔ ɔsɛyɛ mu ɛbɛyɛ nimonyam no nyinaa afiri wo so na woanhwɛ yi a deɛ nyame aka fa hɔ no woankasa wosɛe no enti yɛnwura twerɛsɛm no ɛwɔ Hebrews chapter 13 verse 5 point a me ne woagyina so a yɛka ho asɛm nyinaa yɛ the way we make money and properties kwan a yɛfa so ɛnyɛ sika ɛpɛ sika ne agyapadeɛ no ɛyɛ kwan papa anasa yɛ kwan bɔne ti yɛntie nyame asɛm Hebrew for ngoma eti dumiansa chichemu nu Hebrews chapter 13 verse 5 o masika ne bre ema mo bla o se mo masika ne bre ema ma bra bomu na mo mpre de mo woso efri se ono aka se ono na waka se mere nyao enso mempa na mere mpa amen na kan Jeremiah chapter 29 verse 11 wa wo hwɛ me a utie me ɛna me no cassette ye wa efise na ye be odi ma pae sɛ kwaye e fa so paja pade kwaye e fa so pesika no ɛyɛ kwan papa ana sɛ ye kwan bɔne ɛna ɔse onu ankasa no waka sɛ ye masika ne bre ajapade pe ne bre no ɛnya dan ɛma ya brabo ɛna me bisa sɛ ye generation enti sa nyame yo no nyame su no ɛwɔ ya brabo mu ana ɔse na media minimum adwen ko a me ɔse na media minimum adwen ko a me dwene wo ho awurade asɛm nie anyame na aka sɛ nye onipa asɛm o ɔse sɛn asundwe adwen ɔse asundwe adwen na nya bɔne de ɔse nya bɔne sɛ me ma mawie me ma wawie ya papa ɛne anida so amen ɔsɔfo aban bishop ahwɛfo ne atiefo atie no ebia na last week nipa bi antie me pagya ohen bi a nyame pagya no ɛyɛ ɔhene a yɛfrɛ sɛ Ahab ne yiri nyame hyɛ n'anumonyam yɛhwɛ Israel busuakuo nyina nyame de n'atra bandwa so na kwan a ɛne bere ɔde pa agyapadeɛ no ɔhene no deɛ na ɛto ɔhene no ɔsɔfo bishop adeɛ baako a mede tu me ho fo paa last week ne sɛ ɔhene Ahab ɛne ne yere fa kwanbɔne so agye Nabot bobi turo a ɔmo yɛ ɛsɛ kum Nabot ɛsɛ gu so na Awurade yi ne difoɔ ma ne bɛka sɛ sɛnea ne mogya ahwie agu no saa na bɛto na adeɛ hu ne sɛ mo fasi hɔ enti deɛ na ɔka kyerɛ ahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ a ɔfa kwanbɔne so ɛpɛ wɔ ho anya ɛgye obi nsɛm agyapadeɛ sɛ kwan biara so ma nyɛ tumi bi
nti me gyina saa tumi no so agye ne nsɛm ade me gyina saa tumi no na ada akwan so obu a ɔhwɛ me baabi a Nyankopɔn ɔsɛ mompene deɛ mowɔ so ɔsɛ yɛ dɛn deɛ ɔwɔ so nti Ahab hwɛ nimonyama Nyame de ama wo Ahab hwɛ ma Nyame de akyɛw wowɔ ma maako aduo so nipa dodoɔ sɛ na ɛba asase wɔ esu a na ɛna mi misaka mi bisa mpanyinfo sɛ na Ahab ne ma dodoɔ sɛ na wɔ saa ma 70 no ɛyɛ me mpanyinfo amotia na ɛno na eti yɛ bɛba hɔ enti no mepɛ sɛ ɔsɔfoɔ hwɛ saa nimonyam kwan bɛ so na nimonyam no firi ɔhene ne nsɛm bishop ade a ɔyɛ a wɔgye yɛ no nkɔmhyɛ ne baeɛ no Bible sɛ ɔno nso mogya awurade ka ho asɛ ɔno nso mogya ahwie gu ne yere nso saa wi ne mama akoma 70 no nso nyina ɔmo nso nyina wi nkɔmhyɛ ne saa baabi yɛ sɛ aku n'asefoɔ nyinaa na saa Ahab no n'asefoɔ nyinaa yɛhye wɔn ɛno na bishop tu yɛ fo sɛ wopɛ kwanbɔ ne so anya ho a na wo so de ma wo ma ade ne bɛfiri wo nsa asan ma generation na wo pa ma wɔn no masan bɛbrɛ asa hu na ma ne hallelujah asafo Nyankopɔn hyira enti ɔsɔfo Emmanuel J onsoso dia kaka na ode so saa asem obi ohwe ya otie yen Bishop Nyankopɔn hyira said the last week no me nya no 1 Timothy chapter 6 verse 6 to 10 no say yamfa hwe amawi ase enti yamfa hwe mfiri mu nkɔ sɛ wo ba wo naked na ba ye dia wo kɔ nso so a wadaka na agya pade a wo pɛ nyinaa de wo nam kwa bɔne so pɛ nyinaa no wo kɔ a omfa yamfa ba wo kra nto adaka mu ta ade basabasa bi kra de bi gu adaka no de wakɔ enti wi ase ne oguo no eno ana obetwa nti ufa kwa mbɔ ne so pesika wa wieye no ensi uye eno na efa ede to yakoma so ede ko ela hallelujah amen enti ahwefo ne atiefo na mo hwɛ yen na mo tie yen Onyankopɔn asɛm se ya masika ne bre emma ya famu na ya mpre de ye wo so ya generation de nyame de adom nipa bia ne pampe de waka mieno ose ka mieno no nso no de waka miensa ose enso no de wasi fie baako ose fie no nso no enya de wanya yire baako ose yire no nso no de wanya kuru baako ose kuru no nya den enso no de nyame de amani pa biara enti na me ba sa me ba kokose de nyame de ama ubia enya sa na tetefo no yoye na tetefo no bia mo ye dan omo pe nyini che omo timi nyini che nyina ne se omo fa kwan papa no so enti ya hwe Jeremiah chapter 6 verse 16 no odifo Jeremiah ma tinsia chichemu eye edunsia no se awurade sie ni monko gina kwan so na monhwe na mummisa tete atempo no de okwan pa wo no momfa so na monya home ama na mobenya ahome e de ama mo kra nanso wase yemfa o ene obi hwe kwan ya wo fa so odi pesika ene medical doctors kire se yare a yenya na asase so no bebre no ye nuane a yedi obi hwe me ene die na wo ton manipa die na odi gu nuane num kibu ahodo abawi ase nuane kube no be se pent rubber half na odi agu aduane num na aduane num o na nipa ba bedi na nipa hu se aduane na ede o ton yade e de amanipa obi hwe me obi tie me ye nuanu mo kofa ye France atoso nuama wo miamia no etoda nuama ne bi no te omotimite no bono na omo de ayedan egu adaka no mo bo na duro enti ye de be firi ho ba be du krom no na force na ber enti ene nipa edi ni nyina ne se de nipa ye ni nyina ya kwan ya ofa so de ye dan epesika obi hwe me obi tie me ensama wo kanya onim se eyentoro de wo kagu ohene bi so de wo kagu ohene ba bi so de wo kagu panyi bi so ni nyina onim se eyentoro anto se ne be ye odi benya sika ni ajapade binti no otwantoro na Bible say maya masika ne branya dan emma ya bra bom wa wo hweme a wakɔhye dem a udi awere ho enne obi nya wo de ben aye
and then you the life support as obi so obi da duro so and then you ding na ye chemicals and then you dey ababa yes kidney ni free fa ye nnuane ye die enti osofo set out ho twere sam nyina twere yen se onyame ye nyame ode bone che oya bone nyame de chew na nyankopon sa akatua ne de ode be ma wasase so efutuo ben ena ode ma mo fa kwan bone so e pa yapade kwan bone so apa wo hu ayeden enya wasase Bishop Ewradi Enshiraw efutuo amede ma ahwefo ene atiefo ene anwumre nyina ne se papa wa ba yate ase se wo fa kwan bone so na se wunya wo ho a yeden ate asefo asase so awowo so yi ubenya akatua no ansa na wawu na akatua na wunya no so no wonchiri man so be den ebenya sa akatua ne bi enti afutu amede ma wunyina ne se fa kwan papa so na nya sika na wo mba ene wonchiri ma no aba be nyini ana watena asase so ache na wudin ene wonchiri ma din ampepa emfiri ate asefo asase so se ne ebe ya Kristo ba ne maye etoso mienu no mu a wonchiri ma ene wo ma ensoso no ebenya ahemam ho no maye den atumi akobie enti yemfa kwan pa so empe ejapade osofo nyame shira pa amen na me senti mu biom se ade bia wuguo bia wo betwa wo yes sir ene okwa asofodie mu a awuram obo ho akwan bone so ni azan ena kwan obenya ho obenya ka obenya fie na onwuna wieye no wonsa beka ya ben akatua no eya ya nhwe nipa bi mobrofo bi nipa bi ne kwan ya ofa so uche no ho ade yo ye yarefo shishan kom sheto no so my god oba bewu ntije soye na mibisa se wey ya de ben sika ne bre ne kwan bone so na open ho anya what is akokohwedi a obutu kosua enya ono ana na bible say na wie ye no obeye de ben obasia na ne na obedi na asase no so no nyankopon so obeye dan obebum mienu na wafa enti ene nyame asema ene ye gina so fise ye be ye odi mampae se obi a wo hweme ade ba ko ani pani ni se wo hweme ti ye wo hwabere wo nipa bebere refi wo ho jesi ma no keto pa wo mo no na ne hwabere ne se oni no obedi hene enti nyankopon soma odifo Samuel ko jesi fie no na David ni fie ho na owo nyanhwe bia odi papa nwane na ntwe no o was stressful anini Samuel ye difo no okohu mrantie Elia bomo senia omafu nyu omubumu nwi sitia no die na okan o se we so nonsense hene nyame sa nya ono a enti wa wo hwam ya wo tie me obi hyabere adoma chede ni sika ka ho bebere ni mo that's right okay 1 Corinthians adoma chede ni sika ka ho obo anyame de na adoma nyame de amani nyina ne se obenya sika ode bebuo nipa ono so na adom no ena obi an bebere ni enti obetimi ahwam ya wo hwam ya wo tie mo ma me yem ma nyina toda ka chire no ena nyame yi so obenya sika achemu nyina enti wani ko bre na obenya amane Joseph ye last but one and so no na nyankopon aka say ono no benya sika na ni nuanum nyina akoto no ni na akoto no na ja akoto no enti shabere wo ho mpanyimfa say yes enti ye woni pa mo furo mo ma me yemba osofo bi hweme o ka Jeremiah chapter 1 o si Jeremiah da ma me yem no na onyankopon se onim no enti wa wo hweme osofo nyame nimo amen osofo de na nyame aka fa ho my god okay and no so you the next your friend say point a topic I bet treat wa ha obu ha sofo bu o ba asase so no onyankopon na kasa ayede edi dwumedie bi amma no se won be beti afidie so sompa bebere nimme se ye ba so nche me free ye nyame adwuma efimi nkura berem ni pam na nyame afam so wana medical doctors adikra won se wonya nkwa wana wo kidney obu wana ni afra obu wa bubu obu wa bodam nyame eye bebere ni won so abone akekere won na wote bone obu wa insane o so pese ojai ontimi nyai sira wrade eye adoma chede nyame de ma ya wasofo pi nyame de omo ba asase we so se
opa baby ahun ya sa wura pa yesofu asofu tete sorry no ne the new churches you am for friend just tete gen mu kura no obi wo nua se oni nua sofo no yan transfer no firi ho na yan fa no be hye baby ya ya wa sofo ni mu ndo to ena de make kira ahwefo ne atiefo nyina ne se yɛmfa futu sɛm entu yɛ honfo sɛ yɛba asase so no yɛmfa hwe ama that's right yɛkɔ so so a yɛntie menya dan ɛmfa hwe nkɔ obia ne hyɛbra wɔde ba asase no that's right ɛma ne bere ma wafa enumonyam a nipa bi nyame de ama no pene so na wo mmerɛ no so de nyame aka fa ho nyame ɔde mmerɛ ɛne nna ɛna yɛ nade ɔsɛ obi de ba no pa obi de ba awia obi de ba anadwo nonsia wo hede bia ba no pa wo enti betima ya sɛ wo nonsia no nhira no wo nonsia anso de ne ni anopa nonsia no wo de no wa nwuma nonsia ya me nhira ahwefo ne etifo amen god bless you ana nwumere yi omoso omo ne yesom ewo space no so Facebook SOMPA Facebook no so no omo wo so nyina no ya mamu nyina kwa baba na monchi omo se afa na adrum pa abo no so osofo bishop na Inshiraba ewo so George na Yambile wo so Dankwa Bright wo so Alessa Martin wo so Janet Bena wo so Princess Michelle Amponsa wo so Ohene Badu Jamfi wo so Plongo wo so Salina Nochi wo so Amuako Monica ewo so Vivian na Nabena wo so Benis Ejapon wo so Opon David wo so Matilda Ajeman enso ewo so Patricia Boada enso ewo so fa baba Ivy ofore UK owo so den Patricia Boada Ajina so den Anaya weje so wo so that's right and a Betty Morgan Matilda mo nyina jina so J Sapon Solomon enso jina so Prongo so jina so Alex Amwatin jina so Richard K.A. enso Emmanuel jina so Aisha Dauda enso jina so sabre de mo nya da mo share link no mo like page na mo share link no SOMPA link no na adwum paibo bre sam paibo die obi a mepese obi amobi na sam paibo we die egidifo omo jaibo osofo kanyame asem of 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 4 in 10 temper dan nejana so frobi no bi frobi obi da men na nyane so di gina ho ye ba fidie nso so ye se fa nsuo nsie fidie no so o wo documents bi amofa nwa fidie no so na ye som nyame o ye te asefo nyankopon o se ye frane da hia da mu o ba ti ye so na wa o shame ya o tie me nyame da je o so amen ye de na o twi zo ba kwa awrade no o so na twere sam ka ye de ni nyina kan no ye de ni nyina kan no tu mo fo se wanya nkotosele ye tu obi a o shame ya o tie me fo se ye kotosere empire odima eni asidama nipa nyina ahemfo ne wona odi tumi nyina na yatena siko na ye ho adwoye onyame sompa eni abrabo oh hallelujah amen yesi ya masampa ye na obenti ase o ye hwe de esi wo Iran any Israel enti ka ene yanhwe timamofo emo nkura ne ma obu oho a ntokwa no mfa no ho sese kura nipa ewuo no ekọ 1000 omu amapira kura mu go hospital pro 3000 nipa dwane otu afiri wo fie so yahwe Gaza prepare so sikafo ne mpanyimfo kuta sebe roba de srabia ne obi a sikania owo ne fie wo ne manhye waja no ya totopa ya kodiewu atuma ya se no enti ye ka chose ye nya odi mampaya we na hia se e wasa yetimi ya dan e bompaye hallelujah empire dikan ye bo e ya hwefo nyina ye bompaya ma SOMPA media yes ne ne Terra One media ye bompaya ama management team ni nyina adwumayefo radio stations ahodo omo ye managers e wo ni nyina so omo a management board ni nyina ye di omo kwa awrade ni ye di mfidie ni nyina se nyame tumi nya kese obi hwemi obi tie me sa fidi kese ya bai ageni pampempem aboa nipa enti e wasa fidie nyame to nhyiransi oguso ade bi akoso a ni pampe abibifo
adeɛ baako before say ni nua kɔsɔ na nani abere enti yɛ bɔ mpa ka sɛ awurade yesu o se yɛn fa yɛ akwan nhyɛ wo sa na wo na wo bɛyɛ anwummerɛ yi anɔpa yi ahomakyen yɛpagya sompa tv ɛne terawan tv radio stations ne nyinaa management team ne nyinaa FCO so ekosi adwumayɛfoɔ nketewa so awurade bambɔ awurade abasa ɛnyɛ kɛse wɔ so wɔ yesu dem wɔmpa yɛ ma sompa media terawan media yɛde bɛ awurade anim wɔmpa sɛ awurade abasa ɛnyɛ kɛse wɔmpa yɛ kɛse in the name of Jesus, your bomb is the remaining month in the year. Any evil agenda, bronsam chiche ye bia fa adwuma yi ho. Jesus, bronsam chiche ye bia efa sompa media, Terawan media, adwuma ye for management board. Obi bia ho awurade mpangu awurade ntomuja ose na asem yo ja ehyi ade anse no wo yeso dem open your mouth and pray Jesus Christ. The bomb pies a radin to insurance you. Yes, Lord. Ego sompa media. Amen. Terawan media. Amen. Onyame fa oja fesu. Jesus. Ema adwuma ni ema adwuma ye fo nyina ho ban. Amen. Obonefo ni hyehyeye bia enye nhira ma adwuma yi. O Yesu demo. Amen. Amen. Wa o hwe me mpaye toso ye ba bebo. Ye bebo mpaye ede na wotwe ahye awurade nsa. Na wotwe no obọ mpaye de wabusua. Wadwuma ye fo o ma ukunu no wo yire. Se bibi born nya den ensi na wotwe nche ba obeti yesi accident obekom obi wafa obi papa obi maame obi adamfo obi business partner my God ena why den watofom this year playing theater ewo India ne nuoma no obo ho ni business partner ne ye adwuma na awuo no na adwuma nyina ye den asasi wasi ni king maker ni queen maker ana awuo kasa awurade yesu na wotwe mepagya mabusua eba wo awurade wani ebe bia mabusua ni bia wo bia memma mekunu meyire madwuma yefo obonefo ne hyehyeye ewo na wotwe mu ewo bosumi mu etia won bible say yagitumu a ebe ye adwuma ya mpreso a enye juma minti mempreso bia wano na baba
in the name of Jesus Christ. Any evil agenda against this week, we break out. Shout, I break out. I break out. Shout, I break out. I break out. Shout, I break out. I break out. Yetia wabusia. I break out. Wajuma yafua. I break out. Ukro na woyire. I break out. Wedi freno ufiba. I break out. Shout, I break out. I break out. Mo amo space no mo Facebook SOMPA nyina mon type I break out. Mon type amen. I break out. Nyankopon onhyira mo. Amen. Empire druso a ye bom paye. Oman Ghana ye wum no ye wo nipa omudi tumi. Nti ye boyfriend soro akowura ye busuam. Okay. Ye boyfriend ehemfo owo man no mu a mo hwe nkuru ahodo so. Oman panya oti edwaso. PM afo ahodo. Me come your friends members of parliament. Yeah, parliamentary for you know mo shemara. Mo wo ehemfo ampanyimfo ne nketua omo deda kuro akase ni kuro nkuma mu ene assembly man mo ne nuam omo ye adwuma osofo etoda nipa mienu ne miensa bi de omo ye nti etoda na ye nipa se nipa bi nya den enya adwuma ye de police fo ne soja fo mpanyimfo etoda anadwo nyina nsuo to omo girema boberia se oman na sundwe ya koboda towns na kohwe omo gina ho 24/7 insuo to omo girem ye bompa ye so omo bom mo kete tumi e wo man Ghana ka se urade Yesu ye peja oman yi mo e bo mpanyimfo wona odi tumi wona edi jumeje bi ahwa wonsa e president so ebesi asabe man so o ehemfo e wo kuro no mo ene hema ahwe oman no so a police fo ne soja fo wona okuta oman na sundue mo onyame mo ho ban onyame mu awon onyame ka won na Ghana asundue a yanya asundue ni ntro man no eni wi asunyira bie wa no na bompa open your mouth and pray open your mouth and pray in the name of Jesus in the name of Jesus Christ. Erade ma onsaso. Amen. Ma asunji Ghana anyai. Ma asunji ne ntena ho. Amen. Erade mpanyimfo erade ka wo ho. Amen. Ma wo ahoden. Amen. Nyansam ne nindie. Amen. No mo fa hwe o man no so. Amen. Ye pege wiase nyina ba wo erade enim. Erade ma asunji ntena wiase. Amen. Yesu ko no se asunji e na me de jamo. Enya wiase asundwe o wo se osoro asundwe Awurade ma wasundwe ntro no so Amen. Empa ye dru so di anu oden Yes. na wo twe wa wo hwe me a wo tie me wo be froka wo be ko unyuma so wo be pie na wo twe ne nchaba aso obu wo ko wo hwe me a wo tie me ho dendenden wo be da na waka da mo ntime nso no obu o me se me ho na no pa no yes if your man rush to the hospital yes o ko na wa ma yes wa kokoma yes ka bi abon moto bi abon yes o wa park in the private car afo keke bi sese ya say o dodge traffic keke o trem wa kwa shia ma ne na no me jira keke ma aje dim so transport so trem o na osuro ne hu aba wi ase na wo twe ne ncha ba mu amane wa wo hwe me a wo tie me won ka sa wo bompa ya ma ho obo wo so wo ti we wo ma obo wo ma na ye kan di ono mpa ye yo mobile bibi to na wo na ba beto okunu mobo yire mobi
ye bomb pie na what we say one kasa we different no fiba say o appointment bi o be through plane o be to car o be tra mo hwame e wo bi man so bi krom across mo hwanye nyina e wo man foforo so Europe, Asia, America, Australia, Africa country bi ohwem wo so yedi na wotwe bebe bia wo na besie wadua ni onum hye urade nsa obonefo ne hyehye ka se urade Yesu na wotwe me de hye wonsa me different me fiba me nom ne me didie urade obonefo ne hyehye ye bia wo mu bia urade paguma me Peguma me juma wo yeso dem wo ye wa na bonfa Jesus Christ. Shout, I break out. I break out. Shout, I break out. I break out. Amen. Amen. More space in the sunya, more typo. I break out. Aisha, dada. So that that's what you so. Macho, da no money na jina so gidi selena. Nyami shramo. Empire edrusu aye born se. Bible say insan ye adwuma no man nidi. Nipa bebere hwe metie me. Nipa free say ompa adwuma. Anso be hwe me. Central markets ahodo e wo man Ghana. Owo shops ahodo. Anso obie kura ye nto ade. Osofo obi kwa adwuma ye nto ade. He wakofa nuema ebi di bank loan. Ebi sika ehye. Obi nso so asu adwuma pon ho osofo opa adwuma. Obi ye driver ni ene okuta lances onye adwuma nya adwuma tie bia wadu ye egu maybe sun mema bi sun ye bompa se na wotwe ye fra adwuma ye fra tofo ye fra adwuma obi hwemi otie me ye contractor e wo say ya awodo contract bi maw anso application ye friend say wo ye valuation to di nyoma tutumu kura na ye bibia obon se emfa ye bompa ka se urade Yesu wo se sa nya adwuma no ma enidi o kanu Thessalonica fo nwuma no ena nwumre ahomachin mi wo Europe mi wo Asia mi wo America mi wo Australia mi wo Africa country ni biso mi wo Ghana urade me juma semni urade kasa efre juma ejuma npeja ejuma no so aba ya me to insurance oguso urade ma me ejuma efre sika ebe ejuma no wo Yesu de mo bi o wa na bo ba Jesus Christ. Me bompa ma obi a o hwemi a o tie me. Amen. Me fra ejuma ma. Amen. Ejuma bi ewuo me ngira nyame asem no se ejuma ne nyane. Amen. Ejuma eka bi ada so me fra nyame asem hura ejuma se eka no fra ejuma no so. Amen. O tonwa ye beto. Amen. Ye to so ye betua. Amen. Ye o hwe ejuma bi kwan. Ye watch application bi. Ye si ye be email wo. Ye si ye be teso. Ye si ye be fro. Ama wa ba ejuma no mo. Ade bi esi kwan bi a me break sa ade no. Amen. Sikwa bia me break sa dia no de ewo wadwuma no so de akata wadwuma
adwuma no so nyame asɛm yo gya no ɛnhye saa deɛ no mfiri hɔ na wɔtwe wo bɛtɔ yɛbɛtɔ na wɔtwe wo bɛte nsɛm dɛ na wɔtwe w'ani bɛgye na wɔtwe w'ani bɛgye na wɔtwe w'ani bɛgye na wɔtwe sika bɛba wo nsɛm na wɔtwe sika bɛba wo nsɛm na wɔtwe ɛbɛsiw yie wɔ yesu dim amen ankyɛ ne yɛde mpaebɔ no bɛwieyɛ yɛbɛ fidie so obi afei na ɔte ka mu afei na waduru fie mɛsi yɛbɛ fidie so afa nsuo sie fidie no so sɛ yɛ tv no so radio no so sɛ ɔwɔ facebook no so fa ta ne ho ma sɛ yɛaka sɛ oba bi ukuru bi wadwumani bi oba bi wu ɛwɔ baabi dendenden owu wɔ baabi dendenden a fa ne foto yɛ dan ɛto tv no so obi so hwɛ mi otie mi boronsam gye oba bi afiri wo nsam boronsam ti bɔne bi egu ba no so utu nufu ɔfa baabi akora na eduru no baabi bi amaame na eduru papa na eduru no sɛ nyame amfa ne nsa nkana ɔte sɛ sɔlɔ nam damascus kwan so a wakɔgye tumidie krataa sɛ ɔbɛkum nyame ma ɛnyɛ nyame honhom ahyia no wɔ damascus kwan so a enti oba bi ukuru bi obi atɔ nsano mu obi hwɛ me obi tie me ne baby yɛse bibi di red yɛse bibi di tramadol baby eduro no nyankopɔn rescue nipa ɔsane nipa firi mpotwere mu obetime de ne photo ato so sabra yɛbɔ mpaeɛ twa to no mpaeɛ yɛbɔ nie na watwe ebia waso so da yɛ basabasabasa utwa da yɛ num na watwe odi fie hɔ wadwuma no hyɛ awurade nsa sɛ ɔba bɛda yi awurade ɛma ne honhom ɛnsa kasa awurade yesu da yɛbɔ no bi ama so weekends yi a yɛahyɛ week yi ase a ɛbɛdi m'akyi ɛbɛdi m'anim menyi ntom mesan daeɛ no na wɔtwe nso so meba bɛda mede me fie hɔ m'adwuma mu hɔ me mma no ɛhyɛ awurade nsa wankasa bie wanɔbɔ mpaeɛ in the name of Jesus Christ. Awurade me bɔ mpaeɛ ma ahwɛfo ne etiefo deɛ waso da yɛ bɔ no biara weekends no na yɛhyɛ week ase ɛbɛti no ɛbɛdi n'anim megyina nyame asɛm so san da yɛ bɔ no metwa da yɛ bɔ no firi wo so mebɔ mpaeɛ de na wɔhwehwɛ awurade nsa ɛwoma ba bɛda mi de ɔmo fie ɔmo adwuma hyɛ wɔn nsa awurade ma ɔhonhom tena wɔn fie wɔdam hɔ wɔadwuma no so ɔmo ma no so na wɔtwe nyɛ nhyira na wɔtwe ma wo yesu demo medane nsuo yesu mogya sɛ ɔma enum nsuo yi a ɛnsan yareɛ medane nsuo yi the healing water miracle water breakthrough water one part say adeɛ biara ɔma ɛde agu tv yi so items bia nyame favor ntɔ so documents bia nyame favor ntɔ so nyame grace ntɔ so wo yesu demo amen ya de mra na ya adwuma wa fidie so ya mra no aso na me de 10 o'clock ekosi 11 o'clock 1 hour esi ho se ye frɛ fidie so obi bia obɛfrɛ bia 1 hour ye ne obɛbɔ mpae nyame asɛm na ba ye no se bibi how ode enti ohwe screen so amo a mo hwe tv ne se numbers 3 na o akokɔ saade no egusu no nyina eye first number na say ye whatsapp number obetimi asɛ no voice note ana sɛ obetese numbers na me bobo so 0557 0 967 0557 0 967 number to so me no 0557 30 90 80 0557 30 90 80 number chat was 0553 53 89 0553 53 89 number 3 nyina ofre yen ya no babɔ mpae 9 10 to 11 ye de si ho e de apeke course nyame ya adoma
na yesu ama free china ekosi fiada same time yɛne wobɛhyia wɔ fidie so nyame nka ho amen na kɔso anahwɛ sompa tv manyi wɔ fidie no mfiri ne radio na nhyira bebree na wobɛnya yesu nka ho amen na ɔhwɛ wo so amen bye bye. Praise the Lord, praise the Lord. The name so what them so say hallelujah. The CEDAR for cry. Aya makwa udifo sideni obrobia ne udifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebaye ebeje ne ma afiri Misraim kwasum onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti CEDAR bremuni Awurade Nyankopɔn soma me samemara